Yama Ghana for nyina kwa ba na ye hye kasebo no ase. Na obo mode na se wo hia yen ewo yen Facebook no eso a eye DLFM 106.9. Wo do adwenkyere wo message no comment no to ase a ya sade ne se ebeje brane akenkan ne nyina nso na ye de asomwo afi kasebo no ne nkyere mu anie. Wo pani ba ko a wodi ntintiman ewo NPP wo so na manyoko nom. Wo broni efre ne se founding member ema NPP amanyoko no eye Dr. Nyaho Tamaklo. Wadi atubja achire mu ese wo my Ghana ya yetimu sesi ya yekwakoto abayi anso ye baako a sese wo mudwumadi a wo mudie ehu na eye threat ema Ghana ye democracy no eye electoral commission. Wadi atubja achire mu se watena se din adi nani mienu ana hwene santa mu ahunu se Ghana fo entutu na moyi a electoral commission ebeye ama eja emom ana atimi aba Ghana ha no mo pam wotire mu a nansan wo hwedi ntire kwa so a enema pia hodo a na emfa kwan mu ana electoral commission ma na ho kwan MFA no so ema ewi akire na ensem no aye pinso e wo Ghana ha sada so ana wo kirem se nansan ye no a electoral commission ebie nkrata mutu ho se Ghana fo ade hye atwere wo mudin enkwahwe se wo mudin any details bibia ye kama eye voter exhibition exercise e course no so no Dr. Nyaho Tamaklo ekirem se anamon a electoral commission etuo no se Ghana fo anhwe ye a wo mo betimi ama Ghana ye democracy ene asomdwe no etimi ate anwea ye kwa abato yi emun wotirem sa adenti ana electoral commission betimi atenase na wo mo ankasa mrantie ya adwuma sa EC officials no wo mo betimi afa kwati kwan a transfer nkofuo din ade afiri baabi a woto aba akwakopie baabi a wonim nanso electoral commission ekiremu a we no eyamfomso na wotirem sa enfomso ban ana etime ko so etesa na wotiremu a wohwe ntirekire mu krampo a ya ma me gina do ko emensa ana afenso no Dr. Bosman Asare wo mudi tudwa ede fa de wo mo eka no ho no a kire se enyina so nim ba bia na wono de wo ka ne plane enye plane fa se eba se yentu aban oku dita no a wo hu no bi pen na wasi wonam so krampo e ma ku dita nti wono Dr. Nyaho Tamaklo no wakwa kopiem e wa fiase emfinhia enum epen woni mu bra wo bra ye e wa fiase enu ntini se bio wono de wo ye panin de wo gina menemu a wo hu no sakwada wo gina table so a wo betwe okon nanso wo hu da enu nti wone de wo tofo wo nto hyebre Ghana for mpanimfo nyina entenase na wo mon kantra electoral commission say anamo na wo mutuo no so wo manhwe ni a Ghana sumdwe na ikitemu no ebenam electoral commission so amasa sumdwe no etimi atofom say tem Dr. Nyaho Tamaklo ade sansem we nyina tudwa wabra na dwumadie bi ekoso a na eye anti corruption event e wo Nat Hall e wo nkran ha ana Dr. Nyaho Tamaklo wo kogina se a wo de sansem we atudwa wo kirem se efiti bra electoral commission empeni for ye wa madwene se illegal transfer of voters wo mo de ko emiamia hodo no NDC manyoko no akasa na Ghana for fi se NDC for no dede ana wo mo ye nanso wo ye MPP ni ba mapa wo hu ne se electoral commission se wo ma hwe ye a wo mo de wo kon ene wo jamom ana beba Ghana ha no mo a ye kwakwato abayi Dr. Nyaho Tamaklo wakasa no emunsem ne the duty to provide particulars of beneficial owners and the verification processes provide a strong safeguard against money laundering and corruption generally and ultimately boost investor confidence in the Ghanaian economy. The phenomenon of the creation of shell companies and opaque financial systems that provide an opportunity for the laundering and concealment of illicit wealth is being drastically reduced by the enactment of the Companies Act. Especially, we must tackle financial crimes from the base. An effective way to deprive criminals of the fruits of their wrongdoing is by dealing with the sources of funding of their subversive enterprises so as to disrupt and intercept the proceeds of their misconduct. When those who have been trusted with authority to ensure that right procedures are followed, derelict or say, the trust and confidence of the people in financial systems are abused. Banks must be held accountable. Confidentiality rules and protection of the identities of holders of accounts, especially in some offshore jurisdictions, often become we dia ye besra ye tie for pa nanka ye pe Dr. Nyaho Tamaklo ne no nanka ya bo edi amamo nanso voice no ebukef nanso ye bo ahomaden say ye bepe na ye di amamo nanso no nkiremu ne de eno a ana ya kiremu a ye de ama etiefo no ye nto akase bo no eso ye to akase bo no so a ne ye bo edi awuramu ewo dwamtene ne ye be de akire edi maso ye hwe o magana abato so ye Dr. Bosman Asare papa ka se kiremu say Oman Ghana be yonam bia na yese wo kwa adwuma so na wotikam na akotrotrom se woto private car mu anaze ne wonem akurase na wokɔ afu mu a de opatia ne se Ghana fo nsam do omkeke ka nyina ne se ne aso hwe Oman Ghana beto so no chairperson agem training no ono na je bibia paya engu na pempem afiri se
on a betimi ahwema ba ya betuo no asomdwe atumi abam sente saa de a saa baton bibia nkɔ ye pɛ yɛmfa ntansa ne nyinaa ɛmfa modwomtreni pani pa wɔno na hwɛ yisi wɔn kyesɛ ne omdwumadi yesu na ɔde sɛ wɔde tudwa kyerem sɛ sansensema hodo a Ghanafo na mmɔnten so kɛkɛ ka no kyerem sɛ ɛnya ade no kura baako mpo wɔ mu nti Ghanafo firi ne kɔ saa nkomodi na mmɔnten so ka no yɛmfa nto baabi kura firi sɛ no kura baako mpo nya ade wɔ mu o kyerem sɛ abato ada ɔma Ghana nyina ne Nyankopɔn yɛ adom a opani ma bosom de to so enso ye kwakwato aba no abato no kyehye ni nyina no enya de ni nyina esi yisi echa person no abetire ono nko na dwumadi yesu no kyerem se sansensem no enya no krempo kurant Ghanafo nya akakran ode se onya de tudwa mra ndra da oba omoden efrensem trefo nhye mu nkrabo prematem endra adwadai na eye bobosom de na echeseto so mienu na Dr. Bosman Asare kyerem se abato kyehye ni nyina na ya de agese ne nkabom dwumadi mapa ena ekwaso afiri se yisi atan ya kese ete sa no eye adwumako na nya baakofo ne tua adwumako na no ne senti adwumafo bebere na we mu nyina bɔ mmɔden so mu di dwuma ne senti no sabato onye hyere nyina bekɔyi a enyina yisi cha person ne kuto so ne mmom no adwumafo ne nyina no mu nyina kabom baako na bɔ mmɔden ema dwumadie no ekɔyi pan ne senti akasa kyerem sɛ sansensem do Ghanafo kɛka ne ntensa hodo a yɛde ɛbɔ yisi cha person ne free na ekɔ sansensem no Ghanafo emfanto baabi kura firi sɛ dwumadie kɛse a abato ɛhwɛ ɛsɔyɛ hwɛ ɔma Ghana abato so redie no ɛnyɛ yisi cha person ne kuto na di sa dwuma no afin so ɛyɛ Bosman Asare ɛsan so kyerem sɛ ɛnam sɛ wɔn matan yɛ institution no ɔmba modern boy dwuma pa ɛbɛhwɛ sɛ ɔman Ghana abato ɛbɛbɛto no ne wɔbɛtumi akɔ yi pa ɛde ma ɔman Ghana abato yi wasan so aka sɛ kyerem sɛ wɔn ka bi wɔ mekyerɛ stakeholders no ɛna afin so amanyoku ahodoɔ ne nyinaa na afin so ɛna ɛsɛ ahobambɔ eku ahodoɔ ne nyinaa da ɛna ɔman Ghana nyinaa ɛbɔ mɔden anta wɔn machi efisɛ dwumadi a ɔmu die no ɛnyɛ nka bom sɛ nyinaa bɔ mɔden aka yɛn ho nyinaa de bom baako ne nyinaa bɔ mɔden na yakasa ade afa asomdwe no yabɔ mɔden aboa sɛ asomdwe ho dewuro ɔman Ghana ɛbɔ no yɛbɛtumi ata wɔn machi abɔ mɔden ata wɔn machi wɔ asomdwe kwanse na tumi aboa ma bato ma beto ne ma atimi akɔyɛ pan wasa ka sɛ kyerɛ mu sɛ manyoko hudo bi nnɛ na ɔman Ghana mu ka sɛ yisi no pɛ sɛ ɔbɔ mɔden afa kuntu na se kwan bi na abato ahoma na kyerɛ sɛ ɔma bi adi ato na wɔn twatwa Ghana de hye bi din na tumi ama ɔma kwanya ma emfimpi mene na ɔma tumi anya kwanya akɔto aba no manyoko no bi ka sɛ ɔma mɔden apa ɔmpa sɛ ɔmfa kuntu na se no tuntim abato ahoma na de ma amanyoko ba ku bi na tumi boa na amanyoko no tumi din kunim ɛwɔ 2024 abato no wɔkyem sɛ de bi nya no korɛ saa sensem nya na Ghana fo te a wɔmmɔ ntundwini ba bi afiri sɛ yisi abeso no ɔno no kyesane aso ehwe ɔman Ghana abato so no ɔyɛ referee nti no ogyina finfin ɛna wɔto ayirabonti ɛnya de ɔbɛba ɔmaden akodi kyesane nkonkonsa abato no hyehyɛ de ama amanyoko bi so ɔno na nkodi mu nkonim ne senti saa sensem na mbɔtene so no Ghana fo ɛmɔ no nyina ntungo firi sɛ yisi aso ehwe ɔman Ghana abato so no ayɛ krado sɛ ɔman Ghana abato a ɛdɛ yɛ nim afi wi mu no wɔmɛkɔ so amatenten na yɛ adwuma na tumi aboa ɔman Ghana abɛyɛ kɔkɔtɔ na ho asomdwe ene sɛ nima hudo bɛboa ma ɔman Ghana kameka bɛba mu no ɛtuma gye nanim no mbɛkɔ so abɔ nyuma pa de ɔman Ghana ma bato yi ayɛ asomdwe ma pan wani enkra hodo a every yisi aso ehwe ɔman Ghana bato so aso yɛ ba de yɛ kasa bɔ wie yɛ bɔ akyire ɛde amayen etiefo yɛnto akasa bɔ no ɛso a na yɛda so agyina mu ɛwɔ electoral commission wɔn mo dwumadi a wɔn mo edie sɛ ne bɛyɛ a asomdwe betimi aba na abato no so bibia tima kɔ enkane na ensɛm wefiri mu ba no anya asɛm kotoa na ene anopa yi ana trɔtrɔfo pani abedi akyire ede ema NDC amanyuko no eye Mustafa Gbande wokopie mu ewo onua ma chidwumadie so wobra na ye nua pani Captain Smart eti adwamu na wobra Mustafa Gbande wokasa na wo kyire mu se ne electoral commission wo si tu ne nan ekonanim eba na chi eto abasa no se wo mu anhwe ni ya anhwe 2025 Ghana president ye nya bida wo kyire mu ade enti wakasa no ene se wabomodie magana fo nyina nso ahunu sɛ electoral commission Dr. Bosman Asare ene ye ma megina do ko mensa ene ne mrante edi dwuma e wo electoral commission ho no wo mo nya wo mo adwene sɛ dwumadie bia wo mo edie na fa bato no ho no wo mo ebema transparency enhunumu atimi aba eno nti waka ne pen sɛ saa na mo no electoral commission eguso wo mo etuo no agana fo nyina etufo nanso wo mo so wo mo entie no sɛ bekoso akoso de a ene na wo hye gana fo nyina bɔ sɛ anhwe ya 2025 no sɛ Ghana ebenya president no de ɛho bɛyɛ de pam wo kyerem sɛ sesei sɛ wokopie mu ɛwɔ adwumako enyan asiem abato mpɛsua so ɛwɔ emfemfere mantam a electoral commission fo mpanimfo atimi transfer nkɔfo din ɛkɔ empemo 94,000 afiri ɛyɛ kyerɛ sɛ abato nwomam ɛwɔ adwumako enyan asiem akɔ akopie baabi a ɛnya ho na saa nkrofo yi ɛto aba ana afa kura so no sɛ wopie mu ɛwɔ Tamale South ɛne Sagnarigun so a electoral commission fo atimi afa kwati kwan a transfer nkofo din e de afiri abato nwomam akwa kopiem e wo pusiga na ni nyina no a electoral commission ɛyɛ saa no
wo hu ne se asogyafoɔ ɛwɔ n'afa na n'aban nso n'abɛnti no sɛ wɔkɔ so adi bɔne ana so wɔyɛ asɔde ne asɔbrakyɛ no a ɛyɛ dan asogyafoɔ ɛbɛbɔ no ho ban ɛno nti ana ɔyɛ saa nanso Mustafa Gbande ɛkyerɛ mu sɛ wohwɛ ɔman Ghana amamra ayɛ tintim na fe apem ahankoro aduokunu mienu no a sɛ woyɛ sogyani a wodwumadie wonti nsi kurom wodie ne sɛ Ghanafoɔ ahyeɛ soɔ borders no ana wobɔ ho ban na mmom sɛ wo nso woyɛ w'adwene sɛ woyɛ sogyani na wo nso aban na aba ɛno nti no yɛde tuo hyɛ wo nsɛm a wobɛhunahuna Ghanafoɔ ɛkɔkɔto abade a wɔkyerɛ pren sɛ Ghanafoɔ dɔɔso ɛsi asogyafoɔ ɛno nti saa brɛ no sɛ sogyani sɛ wotutuo ɛde hunahuna obi ɛwɔ baabi a yɛkɔto aba no a saa brɛ no so Ghanafoɔ nyinaa bɛhu sɛ civilian deɛ Ghanafoɔ bɛyɛ wɔ no woyɛ sogyani a wɔwura bɛho wɔde atodwa akyerɛ mu ɛsɛ yɛka elections ɛne politics a ɛyɛ amanyɔfoɔ nko ana ɛyɛ nanso nɛ asogyafoɔ no bi fii sɛ wɔn mo nko aban ana abɛnti no deɛ ɛmfa kwan mu na wɔn mo yɛ nanso wɔhyɛ Ghanafoɔ nyinaa bɔ sɛ deɛ ɛkɔ soɔ no sɛ biebru sɛ bienyado paso pa ngoma so nya numɔdɛ ne yie mu ntia NDC foɔ ka Ghanafoɔ ka nanso electoral commission hu ne sɛ asogyafoɔ ɛbɔ mo ho ban ɛno nti de Ghanafoɔ bɛka no wɔnte yɛ koraa ɛno nti wɔkyerɛm sɛ ɛkɔba sɛ yɛto aba no wie na sɛ biribi adamu frɛnkyɛm na sɛ NDC adi nkugu a wɔn bɛtumi akɔnsidi sɛ Ghanafoɔ yɛdi nkuguo yɛbɛkɔ akyi ne akɔyɛ homework ne yie na mmom sɛ wɔn tena se din hwɛ sɛ the electoral commission ɛyɛ saa na ɔbɛkɔ so ayɛ deɛ a ɛne na asomdwe no a Ghana yɛpɛ no anhwɛ yɛ electoral commission wɔma no ɛfiri sɛ electoral commission no ɛne MPP amanyɔkuo no ɛda mpɛm ɛno nti ana illegally akwanbɔne soɔ no wɔn matimi afa so wɔn transfer nkɔfoɔ din nanso deɛ ɛkɔ so no sɛ electoral commission se wɔn sakyera na adwen deɛ a ɛne anhwɛ yɛ 2025 no sɛ Ghana yɛbɛnya president paa wasomdwe mu deɛ ɛbɛyɛ den ɛwɔ kurom ha wɔbra wɔkasa no emu nsɛm nie. An army is engaged in an illegal. When a commander of an army is engaged in an illegality, that commander ceases jurisdiction to be a commander of an army. He's a civilian. We are commander, now politicians are going into election. And you sit on your responsibility to protect the state. And you side with one person to do what is wrong. When the public sees it and knows that it is wrong, you cease to be a commander. This 2024 election, the stakes are very high. Nobody should accept anything than a clean, transparent, credible process. If the NDC goes to an election, you lose on merit, sir. We'll go back and do our work well. So Ghana force you. President Akufo-Addo have built a very powerful legacy. Here, Juma, common President Akufo-Addo. The NDC cannot do anything. So we decided to we must so if they decide say we vote for what's our buy more the bonnie bokronwa bomino near election you are in a position to rig an election against who? Captain, I must admit we slept in 2020. The NDC slept. Today we are well awake. But for the NDC, you wouldn't even discuss these things that we have identified. But for the NDC, the public will not even know that the EC commissioners are in bed with the MPP to manipulate a provisional voters register by transferring people illegally with the full knowledge of Bosman Asare. What is he talking about? Office of Abidjan TV swat control, and then we would accept hook, line, and sinker. He's a joke. Any ayati ye aya church for penny abedi ma NDC chiniya kesi amanyuko no Mustafa Gbande enono na ne kasa mu na wo kire mu ese abato aye kwakotroi say enipa baako a wo ye poisonous na wo ye dangerous pa e wo Ghana ha no mu sesi ayi ema Ghana asomdwe no eye deputy chairman edema electoral commission Dr. Bosman Asare wo kire mu a Dr. Bosman Asare aye na adwene se obema no ho kwan ama NPP fo ayuso no na wo mode no awia election no enu nti wona mu asogyafoɔ nsia a kyerɛ sɛ etuo peste ɛhyehyɛ wɔn ataaso ana ɛbɔ no ho ban nanso wɔkyerɛ mu a sɛ Ghanafoɔ bufu a Bosman Asare doctor asogyafoɔ edi wɔkye no ahwɛ a wɔn nyina kora ebedwane wɔbra wɔkasa no emu nsɛm nie. Very dangerous person that we must all watch. He's the first deputy commissioner to have had about 6 soldiers armed with pistols and rifles protecting him, being driven by a driver. What has he got to hide? The governor of Bank of Ghana, has he got 6 soldiers protecting him? No. The national security coordinator of this country, has he got 6 soldiers protecting him? No. The IGP, who is the commander of all the police force in Ghana, has he got 6 soldiers protecting him? What does Bosman have to hide? And the government thinks that, commissioner deputy chair. You have fortified and protected them to do wrong. Let me tell you, if anybody loses their life because of the negligence of any commissioner of the Electoral Commission, they will be held responsible and liable for that loss.
We've lost 8 people in 2020. We shouldn't wait for other people to be killed. Because we'll be called polling station. Now when we win the deal with one, there will be chaos. Look at the hustle. Centralized registration. We will be able to 100 kilometers above the deal. Okodu polling stations or Kotuaba. Captain, you the DFM. Wouldn't there be chaos? Wouldn't there be chaos? And you think we will have the 2020 where a yin crofas or near Covota over yin crofodi film near a dinner to come? No, not this time around. Not this time around. Not this time around. And let nobody dare the mandate, the resolve, the commitment of the people of this country. Let nobody. It is clear that Ghanaians have decided that, look, we need a change. This government is led by an 80-year-old man who is corrupt. Na ne kura mono ana Mustafa Gbande edia to dwana we no eye warning kese a wode ema chief of the defense staff Yera Major General Opon Pepra wasema waka dia kire ne se woma moden na efiti na ekuro ya no won frɛ na sojafo ni nyina no wo nkasa no wontu omofo no nka nkire wo mo se abato no wo mo ani dwumadie bi adi wo mu ahwe na wo mo ansi ho na mpokura no se wo ye sojani na se wo ye wadwen se me de me ye MPP sojani na MPP ne fa madwuma mu a ene de Mustafa Gbande wabie so se hu wono so de to dwa kirem se Ghana amina e wo ho no ye wo NDC fo nso wom eno nti se yewra chief of the defense staff Major General Pompepra entimi ene ne mrantie na nkasa ama asojafo no obi a anya na dwuma se de sitie na election no wo mo antwom ho amfiri mu a wo mo NDC fo no so wo mo be commande asojafo mo so NDC fo ama Ghana amino emu achese ehu ne mu chade a Kristo you are supposed to be protecting the state. When the NDC is pushed beyond, when we are pushed beyond what we can take, and it is clear, sir, the MPP government want to use the military against civilians, want to use the military to rig an election. Oh no, I'm telling you. You create division in that. You will not wait for President Mahama to give this order. You will not. I keep telling you that we've been bent first, we've been bent second, third will not happen. Captain, will go into this election and come clean. No life will be lost. The NDC is in the position to ensure that the right thing is done. So I've told the Pompepra, said, don't leave your responsibilities to politicians because they will mess you up. These people don't have the support of Ghanaians. They don't have. President Akufo-Addo and his government have lost the support of Ghanaians. So the NDC is going into an election with the support, full support of Ghanaians. Look, anybody who calls is asking, Mama protect election. No, what is it that Ghanaians are seeing that all of us don't see? And then we say a common bagana after a populist, propagandist, deceptive, fraudulent, what they call planting for food and job campaign. One say a common bagana, see that, and they are soldier for common to prevent people from exporting grain. That is madness. Country when they were exporting cocoa and fertilizer out of town. We have national security officers all over the place. In Akan, last 3 months, national security officers killed 2 people there. One without light. In the name said now almost smuggler of cocoa. But the people doing cocoa smuggling in Akan are MPP executives. May say the voter region. In OT region. MPP executives. Yes. They are MPP executives. You know them. May say when they should come on board. Enti ebusuya anyway eye trotro for pani abedi ekire de ma NDC amanyuko no Yewra Mustafa Gbande ene anopei wabra onua mache eso yenua pani captain smart tenase no ana wokopie mu a wode sansem we nyina atu edwa kwadwo oko wotie papa yi ni nsem a wo ka no a ade ba ko a ehu pa ne se Ghana Armed Forces na wo ho no yewo NPP soldiers wom and yewo NDC soldiers wom enu nti de wo mo ka no se Major General Pompepra entie na se wonsom ba wo mo NDC for no so be command wo ma soldier fo wo Ghana menom ama division atimi aba Yakoba ni se ya ebe ha dwen kakra ne se o mana yetimo no ko institution na se adwumakuo bi a yewo mu no Emunyoku akese me no wo manga na mu no se de tie bia na obi aho nipa wo mu bi. That's right. Enti ade ba kwan ye besre ne se there are some nema bi ho no ma ye mfa nya manyosem wo manga na mu. Titiri ni amanyosem ana se ya ho bambo nsem mu. Efa posifo dwumadi a wo mu die asrafo migration service ene nema hodo akeka ne nyina ye mfa nya manyosem. Efiri se ho bambo a wo manga na hia ne gina saa ekuo no so. Enti ye besra da
se mpanifo ahodo adi dwumadi ahye hye won se oman Ghana mu no mommra mmra na beta omadwumade omudie no ho no ko enye dwuma pepe sika no enya nefa no etwa benkum a entwa nimfa ne ntumi mmoa masomdwa ye won ye nkura so firi se de yekoso yi se ena hey ye kina hey ojabom na ade ba kwa awre ahomte na awre ho ne se mpanifo weri mu nyina benya ahoden adwane afiri kurom ha ebeka ye no ma ebia na passport yukure bi kura na me amete yukure bi kura na me nkwaji bi mintumi nkobi ebe ha adwen pa nti ebesere se wo yo pani a wo da adwumadi adwumakuo bi ano titiri fa ho bambon sensem mo mmɔden se adwumadi amudie no mo mamra na ebeta ho na nya adwuma na mmoa na o magana asomdwe wo no ko ye nkura so ngadu ba bi ha adwen ma ye ntena se mama nyosem emfure ye ni me ye mfa ye panya ni ma bi ebedu ba bi no bakɔkɔfo o magana yen aho bambon nsem na ewo mu no akwakoto asem eba ne sa ebe ha adwen yento aso okon yento akase bo no so ne mmɔmfa nwure mu ma se bedwam na nka mese bedwa de enkane dua me no kese na nka hu nya kura so mbekɔ asetene firi se Ghana fo beka ya kita won sabo so me ne to so aduasa ɛna mese bedwam acha amehene speaker abamba be beka se nka mo kɔ ba bia kɔtena ba bia dwodwo mo ho pa firi se o ma brenti o mo kɔ ahumuje ma na nya de nka mo hye da se o mo maden asa kɔ asetena enmanim yan nanso na me kese ya potipuru ense mudie ekɔ so mese bedwam eye ebobo sumine da to so miensa mfimpi miena dunu na ye mu o ma kɔ akɔtena se anopa no de atwa mu ya pa na mase bedwafo mo waden kɔ asetena na ne nyina ne sɛ dom kase wɔn ba no ni a wɔ mase bedwam ɔno kɔ ne yɛ futu mase bedwane Alexander Afenyo Maken ɛde adesrɛ ɛkɔto mase bedwam achamehene anim sɛ ɔto sɛ na da sɛ dwumadie bi wɔ hɔ no mahu behia pa sɛ mase bedwa no ɛbɛsa kɔ atetema kɔ bobo ho na timi aboa na aban dwumadie bi a wodi no ɛnema atimi akɔyie pa na no ɛna ɛsɛ achamehene so kyerɛ mu sɛ dabi ɛna sa na ɛtɛ de ho behia pa sɛ ne de ya ɛyɛ bɔbɔ so me de to so mienta miensa no mase bedwa no bɛkɔ asetena makɔtena sɛ na sa nsɛnsɛm ahodo a ɛyɛ dɔm kase o mase bedwa mo mba ndi ne bɛto monten so no ɔmɔde akɔtena so bobo ho na timi aboa ma sa nsɛm ahodo ahihia no ɔnom atimi akɔbobo ho pan na nsɛm ahodo a ɛho behia pa ɛnanti ɔmakɔ asetena ɛkɔkɔbobo ho no bi no ne nyina ne sɛ de dika no ɛyɛ ne anomoto kase a mase bedwa no ba ɔmɔden ɛkɔtu ɛde afa aban Ghana ban ana afi so International Development Association for no IDA fo nhyehyɛ sɛ betimi abɔ no my Ghana bosie bi a yɛpɛ sɛ betimi abɔ no my Ghana sika ahodo a yɛbɛhia abɔ my Ghana kyekyere atumi akɔ na dem no ɔmakɔ tena so mabobo ho na timi abɔ my Ghana sika ahodo a yɛpɛ ɛde afi International Development Association for ho no yɛnsa atimi akan ebiemu nso ɛyɛ one district one factory ɛyɛ dwumadi a wɔn mu die no nso mpanyinfo dɔm de da saa dwumadi no nso ɔmakasa de adesrɛ ɛde ato aban no mu sɛ wɔn hia ɛyɛ tax ɛyɛ exemption sɛ ɛto ahodo bɛ da mu dwumadi a wɔn mu die no so na bambɔ ne ho bɔden sɛ nkɛtoɔ no obetuma hwehwehwehwɛ aso de ma wɔn ma na sɛ obeyi bi kura de afiri wɔn sɛ betuma bɔ nneɛma ahodo wɔn makra de fira wɔn de ba edidi wɔn dwuma no ɛnka ɛso betumi ate wɔn dwumadi a wɔn die no nneɛma atimi akɔyɛ pan afiso mu kyerɛm sɛ ɛto ahodo bi wɔ hɔ no ma na sɛ ɛne sɛ bɛrɛ ahodo bi tintam ɛsɛ bedwam a saa asetena na sɛ ɛmɛsɛ bedwam na bi a wɔn ahyɛ no ebi kunkonkon wɔn ma mɛsɛ bedwam bɛhia sɛ wɔn akɔtena ase na ɛnɛ deɛ yɛ kue no wɔn betumi de ho abobo pa na atimi aboa na saa bɛrɛ ahodo a ɛkɔkɔpie mɛsɛ bedwam no wɔn atimi atena so no mɔpɛ ɛho pɛ mɛsɛ bɛrɛ nti ɛho hia pa ne sɛntina ne deɛ mene kɛse no potupuru ɛhyɛ amudie atimi akɔso deɛ ma mɛsɛ bedwam no nyinaa na nkra bɛtɔ dwa ɛkyerɛ mu sɛ ɛnam sɛnse sɛ adwumadie bi ɛkɔ so wɔ chamber of parliament nti no ɛne deɛ hyɛ amudie no nyadeɛ bɛkɔ so ɛwɔ mbea ahodo a na mɛsɛ bedwafoɔ mekyerɛ chamber of parliament no nyadeɛ ɛnɛ hyɛ amudie no ɛhɔnom ɛna tɔ dwa na wɔn akɔkɔtɔ dwa ɛwɔ dom ɛyɛ international conference center ɛhɔnom na adwumadie kɛse wei na ɛkɔ so no na nka mɛsɛ bedwa no hwɛ asetena sɛ na nka ne deɛ yimpo ɛsɛn sɛ ɛho bɛhia panti na kɔmɔ hwɛ ne mu sɛ ɛbɔbɔ sumi ne deɛ ɛtɔ so ɛyɛ mmiɛnsa nka na nka sanse nsɛsɛ adwumadie ɛkɔ so mɛsɛ bedwa mu no na kɔn bɛtumi awie nso nanso ɛna na baako mmienu bi nti sanse sɛ adwumadie no nyadeɛ ɛtumi kɔɔ so nti ɛna adwumadie no ɛkɔ so ɛwɔ yɛ international conference center hɔnom na ne mɛsɛ bedwa asetena no ɛtɔ dwa na mɛsɛ bedwafoɔ no kɔsena yɛpɛ na ɛsɛ neɛ mɛsɛ bedwam akyamehene right honorable aban Kingsford Sumana Baben ɛbɔ ɔmade hwetira kɛsɛm na ɔtirɛ mu sɛ mɛsɛ bedwa no akɔtena fie kakra nti ɔmbɛhia sɛ ɔbɛbɔ mpa no ɔde mɛsɛ bedwa no nyinaa ade ahyɛ twidi ampa Onyankopɔn nsa ansa na wɔnom hyɛ mudie no ato dwa ne nkɔtia mpayɛ paa akyamehene ɔmɛsɛ bedwam Kingsford Sumana Baben emre hotira kesem ebo mpaye no yekotie ene no ebi. Almighty God, we humbly beseech thee to look with favor upon this Parliament of the Republic of Ghana. Grant that it may perform its high duty as in thy sight. Give divine guidance to the President of the Republic. Endow members of Parliament and ministers of state with discernment and vision, integrity and courage.
that through the labors of government, this land and people may be well and truly served, and thy good purposes for the common human life be realized in our midst. O God, grant us a vision of our country, fair as it might be, a country of righteousness, where none shall wrong his neighbor, a country of plenty, where evil and poverty shall be done away with, a country of brotherhood, where all success shall be founded on service, and honor shall be given to the deserving. A country of peace, where government shall rest on the will of the people and the love for the common good. Bless the efforts of those who struggle to make this vision a living reality. Inspire and strengthen our people, that they may give time, thought, and sacrifice to speed the day of the coming beauty of Ghana and Africa. Amen. Any awuti ye mashebedwam achi ameheren. Right one aboard Aban, Sumana, Kingsford Baben. Nempaibo and Yakuti. Yentu awiapem to breakfast ebono eso ye free DLFM 106.9. Wo betimi Edward dwenkyere ni nyina brayan e wo Facebook no so a ye beje brani adaja kenkan ni nyina nso na ye de asomo na odoi edi free tema and say it is possible Dr. Mahmoud Baumia beba na Opoku active Emmanuel DJ active enono and say news no edemu clear ewo ablekuma family junction and say good work done akura my oh mine ana Kofi Parliament was say I am watching you live Eddie free agona bobikuma was say can we come together and fight for Ghana ana eye ane ano no so wode aben na a favor Matthew and was say JM all the way ono so diaba na senior Sly and was say Ghanaians are fed up with Akufo-Addo and his ruling NPP Baumia deceiving and lying to Ghanaians all the time. Yeah, that's papa no message why. Na mamehwe nkofo bi nso okun wa ntama confusion e basa ye mewraze. Na Vida Akatara and was say Dr. Bosman Asare is NPP and he is working for NPP. But this time around, Ghanaians will not sit down for him and his boss to choose president for us. I don't know so what they are. Now, Matthew again was say, my dear friends, Ghana first, one love, one people. I don't know so what they are. Now, Vida Makanda da. Nana Ousu, and was say, there be anoding. Nana Ousu had the meeting my kind was say NDC will lose. You are not the meeting my kind, Baba Kundi, and I'm to kind. Now, John Baba Mustafa Sogi, and was say, good afternoon, Okogyeabour. Ghana is very hot. We are suffering too much. My name is John from Manus Royal Hotel, Cape Coast South, Ekwan in the Central Region. And was news no at the Mopa Papa was one boss, manager Sammy and operations manager Mr. Dazi. They are all enjoying the news. Yeah, that's it. Nana Adjuna Pangini would dear St. Paul Tosum Yenu. And was say politicians. I'll say, hey, bro, we dear. Was the politicians? Ghanaians are pleading for unity and peaceful general election. Our ancestors will not forgive anyone who misbehaves before and after the elections. Ochame ya ousu at Tepa Abotuase amount from yo yadase papa. Now I was say we are suffering too much. Yadase sounds what the message we sweat me about. Yantwa kase bono so niemu ngura mu ewa nsamfufuro mu a. Na ye call 2020 elections no emu emfinsia nan enie na sagana fo beka ye a wabra abato no ekoso 2020 no amanebo a na enye de na enya manebo a Ghana ye nyina ye pe a efri tachiman south ebeto dwa ekire mu se wabra abato no ekoso no enipa makomako ensia bi aposifo ene asojafo kotutuo emewi ekire no enipa ensia ana ye kasa yi one more prepra emenam so enipa mienu so eto ayanom ewo ense edo na ne nyina no eye bra wo pani asabra na wogire mu na wo preto me se NPP emra hyebedwani Yewura Martin Eje Mensa Kosa ebeto dwa se wono ana edi nkonim ewo Techiman South nanso enipa bi kire se enwiamu bi koso nti na wose wonte ase ema Yewura Martin Eje Mensa Kosa wo maye mra hyebedwani firi se ekwan ya electoral commission ediclare papa no winner no wo mo dwene ho wo mo ante ase enam so ema menya kakra ene mentime ho ase kakra ene tension ekosoro emewi akire no etuo etumi to ye a
aposifoɔ ne bambɔfoɔ ana to sɛ tuo no ewi akyire enipa mienu na tim kagya wɔnom ɛto ayanom ɛwɔ ɛnseɛ ɛdoɔ na ɛno ana aposifoɔ ne bambɔfoɔ ne kyerem sɛ na wɔn to sɛ tuo no ɛde apam dede yɛ na ɛkɔ soɔ no ɛne menteme ho aseɛ no ɛno na kyerɛ sɛ nam so a etuo no to yɛ ma yɛ kasa nipa nsia ebinom nan ebubui ebinom nso pradeɛ mu ɔden paa na ɛno ana enipa no a eprepraeɛ no wɔn akyire mu sɛ wohwɛ Ghana amamra yɛ tintim na fiapem ahankron duakunu mienu no a article 13 no enipa bi a wɔyɛ Ghana ni ɛwɔ akwanya ɛwɔ tumi ɛsɛ wɔtena seɛ ɛyɛ right to life ɛno nti ɛba ne sɛn ɛna sojani anase police ni wotimi ɛtutuo ɛkasa denti ana me Ghana ni ebi a meyɛ demonstration ti ana meyɛ protest na wotimi tutuo ɛdi bu minem na wo sɛ mabrabɔ na no ana wɔn de sansam no ɛkopie mu ɛwɔ court na wɔn kopie mu no wɔn nkyerɛ mu nyina no ɛne sɛ ɛkwan a bambɔfoɔ no fa so wɔ tutuo mɛnnɛ wɔn ɛtimi ɛdi dɛm no bambɔfoɔ no ɛntimi nkyerɛm ɛma ne ntɔ wɔn asom saa dan so ana wɔn man no nkyerɛmu bi ani hɔ ɛno nti ɛnɛ court no atena se na wenu ɛyɛ Wenchi High Court na court no tena se no court kyerɛ sɛ enipa mako nsia no a etuo no to yɛ ɛma wɔn mu praeɛ no wɔn man no entua wɔn ka mpatasika compensation no yɛma obiara 45,000 Ghana cedis state no 450 million yɛmfa nhyɛ obiara nsam enipa nsia no na wenu ɛyɛ mpatasika a ebetimi ama atentrene ɛne abotoyɛ mo ɛtimi abasa nkrɔfoɔ no emu na wɔbra akɔɔto ɛde saa temu no ɛbaayɛ no ana wɔn mo a egyina mu ɛde ama wɔn man no mekyerɛ ɔman defense attorney general office ɛba abɔnten bɛkyerɛ mu sɛ saa etuo no a ɛtoyɛ no ɛnyɛ bambɔfoɔ nko a ana ɛto saa etuo no na mmom timamfoɔ no bi wɔ hɔ nso a wɔn kitatuo ana wɔn toyɛ ɛno nti no attorney general akora kyerɛ mu sɛ saa etuo no a ɛpere nipa no a yɛka no wɔn wɔnyi ntum sɛ ɛyɛ bambɔfoɔ ana ɛto saa etuo no na nso kɔɔto ɛbɔ attorney general nsɛm ne gui ana wɔkyerɛ mu sɛ etuo bi ayɛ tuo efiri sɛ wɔn mo a ɛdi case ne baayɛ no ɛyɛ plaintiff no wɔn mo tumi nya evidence ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ bambɔfoɔ ana tutuo no ɛno nti attorney general wɔba bɔnten bɛka sɛ anaasɛ wɔbɛgyina court ɛbɛka sɛ etuo na ɛtoyɛ no ɛnyɛ asogyafoɔ tuo ɛna ɛnya polisifoɔ tuo a court no abɔ saa nsɛm no nyinaa ato agu na wɔbɛrɛ mmeranteɛ no ɛde nsɛm no kɔɔ court no na nka wɔn hwɛ ne mu sɛ yɛbɛma wɔn mo mpatasika a ɛsom 5 million Ghana cedis na nso no court no ekyerɛ mu sɛ dabi 5 million Ghana cedis deɛ evidence amode baayɛ no entimi enwarrante 5 million Ghana cedis na emom deɛ betimi de ama mo sɛ mpatasika no ɛyɛ 45,000 Ghana cedis ya enipa mako ensia no yɛde obiara 45,000 Ghana cedis court say wɔn man no entua emfama wɔnom sɛ ne bɛyɛ a wɔkyena be no ebetimi ayɛ asuadeɛ ɛde ama bambɔfoɔ wei so ɛne atemmuo mu nsɛm a efiri wɔ my Ghana yɛn court a no ɛwɔ Wenchi aba betodwa a emu nsɛm ɛnonno 45,000 Ghana cedis. 45,000 Ghana cedis. Na ebi ka wa bona ekon esuru sene scan. Adeɛ baako ne sɛ ɔhun sɛ deɛ nti a ND Samanyoko no si peace pact no wɔn sign no ɛne sɛ na wɔn so wɔn pɛ justice ɛde ama saa nkrɔfoɔ na etuo no kan wɔn no. So nyame adom atemmuo atimi aba ama court so yɛntua saa nkrɔfoɔ ne ka 450,000 Ghana cedis yɛmfa ma obiara. So yɛbɛbi saa NDC foɔ no anwumrɛ sɛ atemu no aba no afɛ deɛ wɔn bo ato wɔn yam a no nti no saa peace declaration no wɔn bɛsan ne ana kodwonya no ano no sɛ wɔn bɛkyerɛ mu kakra ɛna afite baako a ɔko mɛka ne sɛ edi kan de court na yɛ no sika akra wɔn de ama wɔn no ɛyɛ na mmom me hu ne sɛ nkɔm betumi ayɛ ma n'asene saa ana afɛ nso enipa ɛnam wɔn nsa so ma saa nipa ko no wu amanfo no wu yɛ no nso ɛsɛ yɛtumi ma mmara ɛne wɔn mu de firi sɛ wei no ɛyɛ ka bɛtɔ ɔman Ghana so ɛyɛ ɔman no sika ne bia ɛsɛ yɛde boa ma mpuntuo kɔ so na yɛtam de ama obi ɛnam mfomso obi yɛ nti de saa nipa korɔ nso a mo yɛ saa mfomso ne ma ɔman no bɛbɔ saa aka no agye ebi ade hyɛ firi wɔn ɔmo nkwan firi wɔn nsɛm no nso no ɔmo wɔyin sesei ɛsɛ yɛtumi hu wɔn na mmara ne wɔn mu di ɛkɔ yɛtumi ntena ɔman ɛma obi ɛmfa mmara nhyɛ ne nsɛm mu mmara nso nyɛ deɛ ɔpɛ na ɔman no mmɔ ka ma nipa ne ntena mbɛ bi ne di mmɛn ɛba ne sɛ mo wɔnti saa nipa korɔ no nso emra no hwehwɛ wɔnom akyira kwan wonim sɛ wɔn mo a ewu yɛ no per the report no ne yɛ sɛ girl baako kora wɔn mu a ɔwɔ 14 years na 14 years kora deɛ protest bɛn ya na obetimi a protest ya but I think said deɛ wɔn nso wɔka no ɛyɛ very important because nipa no a ɛnam no so ɔkɔ tutuo no na Ghana abɔka no ɔno yɛyɛ ne dɛn ɔno yɛyɛ ne dɛn nti ɛso ɔno nso so emra ne di na ɛboa na sika de twa benkum ntwa nifa because obi a wahwere na nkwa ne bi kwa na abusua no
one na nka ebesi ni sere so wagi na fira asase ne so ebi amra a wanfa nya adwuma amra hodo beta adwuma di awudi se osra ni ana se police officer no wanfa ni wani mra no se de ese nti na akobasa ana Kwadwo ye wo crowd control tactics e wo ho me ye sure say Ghana police service na e da ho sa no yesu ya difiri amanya na wo mo police fo na wo use police ansa na Ghana e be Ghana because Ghana police service ye for me no 1952. So before 1952 until now might be a use police. Say no might be use, right? So I think say elections there say ye be protest no say animano e common e normal. Even America krano protest ekoso. So I think say Ghana police service ombe use firearms to disperse crowd there e wrong. Because more kwaya mo faso a domino doors on mutimi control wonom. Crowd control processes more bebre mutimi kura hwiensu egu yeso ne ade mutimi hwiensu onwunu mutimi hwiensu ohie but to use firearms there sometimes mutimi kura tubul events tear gas meboa do baby but firearms e bekum nipa dey I think say wrong ano de e na okonso empanifo kan say be say utu aboa agiramoafo no DLFM na utu momone so 6.9 okonye besere Ghana de hye no nso ewu papa na ekwa akọpa adwuma ye e de ahwe na busua krom de sa ndete amanyofo no omonsem mo kana mudi su anka enye tena bia ne bebia yetie ni intima wadwene sabe enya adwuma abato na ekwa akọto no enya na akọye protest akwa akọpre de ma mpende da John Dramani Mahama anase ne vice president Dr. Mahmoud Bawumia enya na akọpa baabi di na sie bo mo de se oto abawia kofie kwatena baabi dwene wo ho na nema bi ba akọfo ojade abomu no wokọ ohun se bi na onipa otutuo no bepem zamna ye kese no no apa ne baabi akwatena wo nanso wo akọ yede na wo na yaje wo nkwa afiri wo nsem no enti Ghana fo mfa we ntu ye hofo na abato na ye beto na nkwa ye chinchin twentwi ekokoma amanyoku na mfa nkose hwe oto abawi akofie ye nyina ye tena somdia ye wonum tie eno ano no akoyantre kasebo no so yanko ye ni ma ne mo emfa nwura mu ewo Elia Apostle Edema Christ Apostolic Church CAC ewo doma ahinkro eno no ewo bono region Apostle Martin opokwa friye wakasa de adesrade de ato Ghana de hye nyina nim se Yankopon ya adoma afi opanima abosom de toso nso ye kwesi na kwato aba ne senti Ghana adofo adese nyina mamoden se ye beye jesensachira ye bofo ede ama asomdwe o ma Ghana abato ye kokoto no afiri se o ma Ghana abato ye kwakoto no wonnim na kofa nkranta kwa yi obi aso a Peter mpofa nkranta kwatwa obi aso ebo Yesu Kristo hu ba no ka jenzo mfa aso no nkotua ho eba ne se na betena o ma Ghana mu na wadi onia ho tan ehin se wono nya adwen baako se ne amanyoku a wodi na chi ana se wota na chi ne wonta na chi nti ba o titi twintu atwon kranta de kwatwa obi aso de otirim se nya de bebo akran opani din se wona de tudwa e wone ana no kwese de twam na ye bobo som de na edikan na de tudwa e wo mra gese ne in the form akoma kwa enum a wonum AEDC wonum asafo bo moden ya kwanche ne otirim se ehu behia pa se o maga na bato e kwakoto wo moden ne ya boss mdwe hu dawuro na mentem wase ne basa ya efa gese ne amanyofo ntem na afinso chitefo ntem mantokwasi mekunkunkun nipa jeje nipa bi nkwade firi o munsem no otirim se enya de bebo nti afi wo ya bato no mabisi sa anti Ghana de hye nyina yama ne betu ya hofo ne ya boma asomdwe etumade hene wo magana abato ya kwakoto mfimpi milionu de nan abato no emu yɛduru abatoɔ yi mu deɛ meka nyinaa ne sɛ yɛserɛ paa sɛdeɛ yesu kɔnɔ ɔkae sɛ masomdwie ɛna mede gya mo nti ade a yesu de gyaa ɛsiesie yɛ kristofoɔ paa mapade a deɛ yesu de gyaa yɛn ɛyɛ asomdwie nti yɛnhwɛ sɛ baabi yɛbɛbɛ bia each and every one ɛbɛyɛ an agent of peace yɛ asomdwie bɔfoɔ ɛwɔ fie a wotim ɛfiri fie a yɛtim yɛborɔ no nso yɛma ntamu yɛ kuro mu sɛ ɔyɛ akwara sɛ ɔyɛ panyin sɛ ɔyɛ ɔdehyeɛ sɛ ɔyɛ akoa sɛ ɔyɛ sɔfoɔ yɛnka asomdwie nsɛm abotoye mu ensem abatoye ya adwenkyerɛ enye ntɔkwako enye mansotwe yenyi atem didi mfiri ye kasem emebusem si wu ne nkwa ɛwotetere mansem na de wodɔ no eno na wobedi naba enti sɛ yebɛdɔ trene kasa ɛso aba na yebenya yebɛdɔ asomdwie kasa ɛso aba na yebenya yebɛdɔ nhyira kasa ɛso aba na yebenya ma yenko ye fiefiem ɛyɛ adwenkyerɛ enye sikantwe enye maabɔ ɛyɛ adwenkyerɛ eno achi na Apostle Martin opoku afriye esanso to aso sɛ ni nuanom asofo ne titiriw enne obehu na asofo akwagina simpie so afi we abato ne de atwedi amponyankopon we ya kyerɛ nsɛm bibia manyoko ne bedi mkonam na mo nso akwagina simpie so ye ya kyerɛ sɛ afi abato ne ndi sɛ manyoko ne bedi ku na kyerɛ sɛ enye we ne adwuma Yesu Kristo edi gya mo nti mo ya asofo a monka nyankopon asɛm maga na de hye bi nsa kyerɛ wo madwum na munya sɛ mo hyɛm komtro
e de fa manyo semu eno so mu enkyere mu nie prediction na ana omo ye na ya no mo de afa so se nkom hye me de mi say prediction omo a bom ase we be hye mi say we ya hye me de mi say sa na omo ye na omo de fa so ntitomu a na che say o de age ne samba ana say o de a trend na eho nyia ye de ene say ye be bom pae na asomdua aba ye be bom pae say onyame nyi de ono asiesie no edu kan Romans chapter 13 na ase empanini bia ni ho a ewo a enye urade na de si ho enti majority voice is the voice of God enti de yenyina ye be yi no na che say nyame na yi no amaye enti we nye nkom hye e say o de koye nkom hye amamu a o menyame e ditro because nyame se o si nyame yi hire o say enti say amamu a wa ye bone kese pa a wan we nyame mfa ncho wa kasa hye nyame ano we din trash nyame o twa trash nyame. Any awoti ye earlier apostle Edema Christ Apostolic Church CAC eno no ewo doma ahinkro ne den Ede Martin Opoku afriye nene na awoti ye Ebusua ye nyina we so na awia yi nsema hodo ebobo no ede besom ho no ye na ye ho anyi aboafo nkrato ye ba de aka akire ye de besom Jack makwako hunu New Lucky Electricals na wura mu a eniema ewo ho no ese abrochire wo niema hodo bi te se cables main switch ceiling fan switch and sockets lights and also wo chandeliers floodlight street light spot light surface light any lights ahodo PVC pipes trunkings any breakers ni nyina bi ewo New Lucky Electricals. New Lucky Electricals eye wholesaling and retailing na sa wo pe ba ko so a obetimi abowrem eno nti some ye companies wo ye fiera anasa mo ye contractors na mo pe enkane ahodo ene electrical cables e de mudwuma de fo ani kirem e wo New Lucky Electrical wo ye delivery service eno nti ba bia wo bia no ye betimi de niam no abrel na dodo a wo beto no so e wo ne discount a ye de e chewo wo branches ahodo pi Accra Central or Opera Square wo ben Wisconsin International University ewo North Legon womo any DLFM ana eye opposite West London so wo Simabriu Fashion echi hope Achimota New Station New Lucky Electrical eben Shell Filling Station no wo betimi afre number 0559 37 17 63 esa your WhatsApp anase 0244 21 25 01 wo betimi so asa afre wo mo ewo 0245 02 46 29 New Lucky Electricals. We add value to your homes. DLFM 106.9. Abusia enewe mayama ha ensama wakwaba emfambra DL 106.9 FM kasafidie so enewe emrewe du sa agudie bomrante yetna se na agudie wonsama hodo edi ahimni aham na ebu mfumpa ewo Ghana na afenso nkrofo nkro so ayaboabo no efiti ndura nwumre ebesi sabre yetna se na yede down eya agudie wonsam ne editie se wote na Facebook for na edihwe se mohwe na yenso edika se ye kano ene yetna se yede babesomo insem na wa abusia yede eba mi amede agudie wonsam na de ba dia meje so no ayeng suano de share Upper KGH the blessed Kinyansha se emfanfi Ghana mnantia esia kan ewa manonia urem ewa England Saddam Timbobo kuna kachi eho ena Ghana brantia ye friend Kamadin Sulemana esina kamero kase ordinary chim ewa Netherlands bobo kwa friend Ayas akache na wakwa kobo loan until say season no ebeba na wie na season ba na wie na ne modebo no esoni na Ayas 4% motono edi fi Saddam tia kebe piem no 20 million euros yere won some edema na challenge so fama me se oko replace Abrante fan Steven Bergwena wefi Ayas edi na ni achemo Saudi Arabia Pro League team ye friend Etihad won enkomo no sanso na urem Denmark na Ghana yan striker ye friend Yimano Yeboa dodo na friend 99 ideas osina kan no si akan edema bobo kwa ye friend Brondby IF nanso me no kase buna ketem akwakopie mu another team Denmark ye from Voge Bronk Air Club enokwakosi na kan inde okobolon edi amount until say season no ebetumi akona wie enti Yimano Yeboa we fi Brondby IF edi nani akire mu Voge Air Boat Club enokosi na kan wonsam no na FIFA Women's Under 20 World Cup no eguso ekoso Colombia na endro na Ghana mabawa omunya nyambro
mfie aduonu omo ko ekosi akan na wo group yi no omaya ye frene Ghana ye hye baako Austria ebon ye kamienu a ye team baako na meno ka se group no Austria ehura di kan omo no moda kane omo wo mane miensa Japan etos mienu omo wo hwe New Zealand etos miensa omo so hwe omo ni bi na Ghana ye toso enan a ye nso ye wo hwe a ye ni bi wo a ehwo enkomo eno no na yenya yi yen game baako ede afiwe aka mienu a ye bebo nyame adoma September ne de toso enum ye ni Japan ebebo ebo enwumre no ndu na sa game ne beba so na Ghana mabawa no ye match a etwa to okra no eye September 8 ebo enwumre eye duba kwa na New Zealand ene Ghana bebo a ye de wonsam ede ato wanim na emra go kensie no eba na wie no na training ede ma Ghana mawa no ye friend Yusuf Bazigi okasai osi ade amomo ema nkunimdie no anko amfa amomo ene se akwanya eba wo agukensie no nyina no omo bo etugu ya omantumi amfa nto atenanum eno na amoa ema Ghana mabawa no entumi andi nkunim na training ede ma Ghana mabawa Yusuf Bazigi etwa ne nsem so no ena osi ende no akwanya na eba omo ntumi monto atenam a omo bubo tugu no obeya ho adwuma sene beya ye next game na ye bebo no akwanya ne ba ye betumi abo ede ato atenam osi games na aka ne mienu no osi kwambia so se Ghana kom na ye twibodua wo wi mu na ye tumi wini sa games no na eboa ema ye tumi qualify Yusuf Bazigi training ede ma Ghana mabawa omu nyambro mfie aduo no ensama de atudwa no a ye di amao ye figana mabawa na kachia ye mpie mu ewo mrantie na omanyinyi no Blasters omakache na meno ka say AFCON 2025 ebekoso ewo Kingdom of Morocco na qualifies no yawada ye ni Angola na ebo na ne dwada so ye tu akopie mu ewo Morocco na ye ni Niger akobo na coach Otuado Etonsa ede fra brantia ye friend Elisha Owusu a osina kanema AJ Oze ewo France na so brantia yakopra na sena mpenefo kan no ejebi wa ejebi tiase enti Otuado Etonsa ede friend Norwich City on midfielder ye friend Forcing Amankwa se ombre na ombesi brantia ye friend Elisha Owusu anan ewo Blasters call up no na Endra Blasters no training ewo nkran Accra Sports Stadium enewie ya ometu efin nkran a omodi omani chem ewo Kumase no makọ prepare na nyame adoma yawada ye ne Angola for no edi ayantam so a ewonsam no na sa game na ebeba so yawada no na Abdo Isaku Fatao a osina kan edema Blasters akasa osi kwambia so yawada se Angola for no omudi gari botoma ekom twibodua wo wiem eye ne ombaye bia kwambia so still na no Ghana ebetumi enya nkunimdie no edi etia Angola enti Abdo Isaku Fatao ese Angola for no ni amube bia enkosiaga yawada Ghana ebenya nkunimdie no edi etiamo na Drisesi Boboko na kache na yedi yani kire na omo announce so officially no Ghana brantia wedi mfie wotwe ye friend Abdul Aziz Isa no omehu nedi oma tono edi amaboboko a ye friend FC Barcelona a omo Spain enti ina brantia ye friend Abdul Aziz Isa no okoka David Odro of Accra Lions na omesi akan edi ama Barcelona na last season abrantie na ne mono eso aniye pa CAF Confederation Cup no obo 10 goals or 4 goals 2 assists ewie chire no ono no ye top scorer or sanso eje one of the best players eno achi so no Ghana Premier League no last season no or 7 goals 10 assists na FA Cup no in 5 games no or 4 goals ne mono ewo suye pa enne ohwe Abdul Aziz Isa obehu no ewo Barcelona eho enkoma twetwe no na mene okase last season Ghana Premier League emrantia makoma miensa enya akwenya akopie mu Spain omkosi akan edikano brantia ye friend Bernard Sumua from Asante Kotoko oko Celta Vigo on loan David Odro from Accra Lions permanent deal wa join Barcelona and Abdul Aziz Isa enso from Bobokwa ye friend Drisesi no or join Barcelona ende dia aye nijesem edi ama Ghana footballer ehho enkoma twetwe no na Accra Heart of Folk enso echiwa
nyame yadom chena ebo awia no miensa wo Accra Sports Stadium no omoni Dreams SA ebo ayonkufa kensie na omodi aboabo mo na league ne hyase anyama afa de ama two teams no 3 p.m. na sa game no ekoso ochena na Accra Lions enso achuma oma sign experienced goalkeeper your friend Kwadwo Osebonso on a permanent deal de afibo boku a your friend Accra Hatofoka ho enkomo twetwe eno no na boboku a your friend eyebofo akwata no enso akonfirm se omo mrantie makomakudumie no oma tomo agiska de agu omo botom Saoka Dauda Emmanuel Kobi Emmanuel Ankra Kevin Opom Najib Fuseni Tijani 6 Isaac Bafom Emmanuel Ejenim Solomon Obrite Kome Ali Ahassan and Abrantia your friend Nkurana and Bright Boachi Mnante Dubakwi Bobo kwa friend Bofa Kwatano Echima Oma Tomo Aji Ska na Teu Ewa Manoneno FIFA Under 20 Women's World Cup no Endra Group yi no 2 games and group yi no game back course na F no so game back course group yi no Ghana etnase Australia boy come no ya team back and North Korea enso chi Argentina ebo mekansia omo team mi no na second group stage game no asha se that group A no ende ebo anyumre no ndu Mexico and Australia ebebo and offense group B no ebo no ndu na France and my friend Brazil bebo now group E no and then one game ato jadada ayo second game no Japan New Zealand ebo my council omentumante and offense group F no second game no ato Costa Rica Netherlands and Netherlands Costa Rica mo ebo my camino omentumante Nigeria abrantie your friend Victor Osimhen menon kase officially wa journey Galatasaray Sports Club ewo Turkey okobolon until season ebe kona wie sike PM no 7 to 10 million euros eno na Galatasaray etua de Amanapoli na omafa abrantie your friend Victor Osimhen yede enkomo de atuanim na abrantie ya 2010 odi Ghana Luis Suarez o se bema baby wambe ni nyina at the age of 37, after 17 years, Luis Suarez on to me to also Ensiakai and from Uruguay money beam. Now 17 years career with the national team, 142 games, 69 goals, 39 assists, and Abrantia, your friend Luis Suarez Enyaya, or see ne on Mobium and from Uruguay national team. Femi Lopez, Barcelona on midfield, Wakopra, a Spanish national team in the camp, and they were free camp. Omo kwakwaye test no match the extent of the injury now. Ebusia ye don come twetwe de atu anim. Agudie mo nsam no yemfa NC. Na before I be connect Taylor Mesro project madie we mame na menya na mensore so. Na me nua oye ardent follower of DLFM. They be all sharing programs Facebook. Your friend Abdul Salam Bosingwa or Akwetia na ose ene ne wife birthday na your friend wife no Mariam Suleiman, yes, Abdul Salam Bosingwa ne wife no na Mariam Suleiman ewo Accra or Kaswa Big Apple eho na Mariam Muhammad Suleiman ewo enti Mariam Muhammad Suleiman from wa Onkeni Abdul Salam Bosingwa of Diamond City Akwetia or si Orisho happy birthday Nyankopon Shao onko so anto nkwandem no onye okese na Abdul Salam Bosingwa se Mariam odoye pa enti eno ya Abdul Salam Bosingwa ne de na sister ayefro sister Abigail wo Akwetia Cubes yesi onfa DLFM endi agrode bia na webiem ku ha ewo shop enti sister Abigail wa Akwetia Cubes sister Abigail yada wase se de bia utie DLFM abusu agudie mu nsama ye de bae no ye de si mi amede nsam ne bae no edi ameje so no ayensu ano de hye apakanji the blessed king. DLFM 106.9. It's official. DLFM 106.9. Yensa ma yetiefo akwaba na yenyina we so na wiai ensema hodo a ye bobo ano de besom Ghana fo no yemfa ensi ewo hanom na Kwadwo oko ansa na ye beso so no ene eye Deborah Yakun birthday owo MiPROMO
Okay. Na mia minua John ewo Cape Coast South Ekwan. Kwadwo Cape Coast Ekwan no ho. O bo no amo hwe o bo anya ye o. Mfa. So fe se de we se na ewo mu no tena. Ye fra no Ekwan. Ekwan. Ewo Cape Coast South. Okay. Enti eho ana minua John so ewo na wo se yemfa happy birthday message enko emfema Deborah Yakon ewo Mamprobi. Okay. Na wo se wo penasem pa de aka wo kaka ho ne de awiabo nemo de beka so wo se wo penasem pa odo no ka ho no de wo na wo ka nemanum ne firi ba e se ope ene odo ene ye adwuma bom obi pe obi nso no no obi nso do obi wo mpe no obi nso do obi pe obi nso pe obi do yo nti wo na wo keka enti once again happy birthday goes out to you Deborah Yakon wo Mamprobi we Efri John ho Mannes Royal Hotel ewo Cape Coast Ekwan and was say yemfa ma ene awia Deborah da so no wonder so tro prof de ba ho fe pa so kanfo na unua ba sere so na so se men kan ho hwe me kire se ne ho fe se mpenifo se ade fa kanfo Bible so like say wo kanfo bi na so oyo ba wayo enti wo kanfo na kire se wayo ana menye enti abusa ka se boni ya de si kofitela de ko Facebook no so asedan koma wo Ghana ne nso pa se wo ma ye kwame ebesom wo akenkanfo mienu edi ameje so eye Gangster Katia Mitenkura wo Okogyeabour Ocran mene Nhyiraba Kwadwo Sammy B yada mo nyina se awia yi ama mo nyina mo enitie na na adwo ayi sap next DL News.